Zero. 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 Sebra. Akosikoko. Be fauna na kwakudia. De ne kwahye nkran no. Kosie nkran no. Nanka omo pese. Omo dani akonwa no. Sabe. Edi nipa omo pe no. Na be di akontem akonwa. Nanso na mo na na akukuduro. Una na mu duro. Eti. De na abrofo de pe no. Etimi ansi. Mr. Nana abontemi tikwa esre enshanshe no. Ometimi abenwo na asoma almost no ombeshemu kena odama o ma busapanyi betro busapanyi ode no afasi abe cha me ama odama o yese o de ban mu hene e hye mu nyam odama ene na omo saya o do mo hye se o mesimi bi kiro odama o ma ba yes, I have to say, Miriam, the Pachopi, Satawa with your Manukama inside. Now, where I am, Miss Ram, says, who below about your flow to the Yemeni and Chip. It's about Obama. Can we say after yes, I go and over from? So, who will be our feeling more money who are Bolivia will be an answer, that will be who will be Timbiano. You need everyone. Says about who belly. What my body of from? Sir, will be the same brawa. Tan a seminal, Lemon and Cotan in the panel. Like I said, what them in Panassa, it is sending it to Biano, Macamatiano, Debbie. Shaseminal, not an a seminal, not a seminal for the cry a demono. And no, and I was okay with the money back. You got the glass. Some power more money to be. Tell a so is you are down my baby kind as you show in the Yamana. I can't catch you. I'm not sure over Adama. Oban Yabra, Swing Edica Swing Town. Usro, the Hamon Diana and Town and so, no Usro, Yura, I feel so deep. Akam, not feel so. Yadoban. She said, Rebecca was selling Abu Bentity, so let's say, as a passal, you baby. Sabia will be called Nakoshe, the fancy, the call the Busiano. So, you, let's say, Yawa and Ya, more for more to you are pay Basapasa or pay a cambo. You are Wadawma. I want 10 minutes that the Busiano or Macabu, let's say, Omayi, the Shibanti, Edina Blewa, Messes, Manopina, on Civic. You are charming, said the Bencomusi, Edikai, Asedana, a demon. That's your blue. Nino. A branch Oba, the American a crown, said, I couldn't do a Munyam Shepa. Ana akonyadu oba se eyesum pa esum so yemfa akwadro
ɛnkɔ so mu eti adeɛ baako a ɛsɛ ɔhyɛ no nso paa nso yɛ wura tikwa nsa wura tikwa ho mpo ɛna wase wakɔ efikisie na sɛ adeɛ baako a ɔyɛ sɛ obi wɔ hɔ a tikwa a ɔhɔ koraa no osan ho no okɔ efikisie ɛno deɛ mama ne nyɛ ɛmfa nyɛ adwuma na sesei sɛ wodi firi wo ekuo bi ne adeade a sesei wonya abrante kɔ adie nti ɛno nso ɛyɛ sɛ wohwɛ ne yie sesei woni nko bi a yɔnko a wɔwɔ no ɛne abɔntam akonnwa a wɔwɔ bɛso nti hwɛ ne yie anate hɔ ne mmerɛ deɛ ɛnyɛ Ghana mmerɛ wɔ hyɛ sɛ ɛyɛ wɔka baako a ɛyɛ baako ɛnyɛ baako ne fa nti sɛ wofum akyeame a ɛnyɛ adeɛ akyeame de bɛkyɛw ɛneɛ hwɛ ne yie na ano nyɛ du nokorɛ ɛne ɛdidi akonnwa sɛ wode nokorɛ di akonnwa a obi kan ɛwɔ sɛ wonam saa nti deɛ kyame meka akyerɛ no sɛ ɔnhwɛ na amanyɔ mu ne biribi ayi wɔn a wɔdi akyi wɔanhwɛ a wɔn ana bɛsa ade wakɔ nti ɛdeɛ sɛ meka kyerɛ wo nti akyame deɛ benkum kyerɛ ne sɛ na nama no kwan na ɔnsi biribi kyerɛ no yɛ gyaakye ne abɔntam dɔ de bi nyinaa efie hɔ nyinaa de bi de bi hɔ efie tititi nyinaa ɛsɛ sɛ ɔba a ɛyɛ animuonyam hyɛ sɛdeɛ buru sɛ yɛ gya ɔba a yi wɔhyɛ efie hɔ animuonyam na bibi akɔ so foforɔ sɛ ala nso de fɛ buo ɛfa ma no so ɔhunu sɛ eduru nkunya ɛnɛ yɛtena ase aseda yɛkɔtena ase ɛnɛ asetena na afei yɛbɛhwɛ wɔ ne hɔ biom wɔsɛ wɔma yɛ busy abɛn adwuma nti sɛ woyɛ abɛn adwuma na sɛ ɛbɛduru ɛbena da na sɛ yɛba asetena wɔsɛ abɛn adwuma nti wɔsɛ sɛ deɛ wɔpɛ baabi ade atena wɔde menka ma ne mmoa na futuo deɛ sisi a wode wanyini paa wanyini sisi a wɔnyɛ aberanteɛ biom wanyini so ɔhunu nti kakra ne ka ade akyerɛ wɔn ane sɛ sɛ wopɛ ma nso a to ho ase ɛsrɛ wala na abrante don't see the difference. We are cherry, said the Ankobia sick. The Shibranti Aoba, a best day you were now a piganity, must be a chance of when your man will be too for a cry. Say, one year, a brantia, one now for Phoebe Brea, a bit Martina Bontain, Sabia no more dim common name is over here, or Henry Europe. And my crime, I will see the picture now, or by your henny, or by a penny. More you do, and you can any beam. Mesrel, yes, some being friendly agro. They may come baby and be free by some plant de beer up about a room, and so plant de beer up about a because a cognadino, and yes, some any addition. A some any addition. Maybe a cognan and I may never be a horn, my furniture, but be dear cognan, who said. Difference between Tamamindi Akunyani and Bidi Akuny. Inti Mesrel, who I ain't see be a Udia, Nina, the better what you see. It's as is over your hand. Mira, say a brandy be bien no more, Wadaro Mapigauti, now see the pinch. Yasi. Chairman, Wadaro Masedi Justice, opening, she made him cry. I'm in two. Yasi 24 now. Oba fia no, no kwase minya biani. Osha. Yake mwabo. Titimoni oba obeche o de rise to ayi din komono na efe brageke. E mane menam so. Na kase ba mu ba yi ana bonkum ene eyeja ase nkasa. Mesro. Emfa titimu e ma ha sei. Ihwe wo fie so apale. Onwale dia na ese kaminua no. Na Owali de eye blind nipa brand na asem kitwa yaso pese o ka asem akiri Yakopon a o de fa enframam Yakopon no so te ha
Nyankopɔn na ɛne biwura biwura mɛsɛw na wama kwan na aberante wasɛ bi ɛde akyerɛ Okyia me ntwi so yɛbɛsi yie bɛma woba saa berɛ wei woba abɛto nananom na wo ne yɛ nyinaa aba abɛsom yɛbɛsrɛ wo sɛ woba no wobɛyɛ abɛyie mɛmɛ me mu abɛto so ɛbɛkyɛ nananom asa bio woba abɛto hɔ na afei hwɛ yie so yɛwura ntam no afa berɛ wei yɛbɛsrɛ yɛwura ama wɔka ansa na wase biribi akyerɛ no so ntam no mɛdi ne akame kama fe esomo so yeru ade esomo de ebe bi atene na manu kano esomo ne ade ehia ro ba ti wo ba be so ba me di ade yeru oda me bu se ebusua de na ba na se onu na anu akokwanku ma yeru oda me bu won si bi che wo Zibete ya adura osie ni e ho tinti na o kasi aho afa ngoda ngoda o kwakoso e wa ke so bi ma koso o ma di na bla o hasi ma ko o kwakodi no ko ya hanta ama duma ni ko fa ko so mo no na o mu ya o hasan o ni bi enka o ma o ko so mo no ama o mu ya o hasan enka o ni bi enka e to so bi if you are one, the sound for a poor lady for the fear. What about the the funny? But when you say bring you, and that is after was saying, would you say, and ma, I'm a ma, the team said, that's a canoe, and ma, and Fifi. That's the courier, no, to one. The number of people who see this now are here. Anna, I don't know. It's not a secretary, it's a picture. We are down with you. It's a young in a message. I'm a branch here all day. I must train a tune for Kakra. Well, my over. Who would manage us from Kung? At a young Casano can say. See, I don't walk or turn and no more, Eddie Kain in Arno. If you are with alone, I will cock her. Well, do my obey and say, O Cohen and Anoma at Ahono. And I owe that ma what she say. She say, what you say, the one come. Anunti, O Bano. Sabi ya hodi sie ne kodimedie dina wona e sha wonsa oso ya kukoduro so we na kukoduro ade okwa ye ntumi nye so no wani tako na wo hwe ne wo ye no so yi se ne di ka kan se ma wa no nye de enedu and somewhere over Tiano at also. Near Uber Muno, a Yakasia, then so Mawano. So who are when you know, Wano and what here was not here, Wano and TV. But whom I did the answer, you may be a young reddish outside. Who bet in what in ye? Ama yewura eni ate wo awe nuno ho anka se me kofa me bei ana me na dai baaye o ma be numo guase se bibi wo ho na se nkoyi a ayewura so nti wan kasa nfa ope enye bibi ade biara abaye no ho no ra ne nchai ansa na watumi aye you rather with you say abusia de naba na afunso bi ene no hodia pejoti ai na won si bi nchire o Isi we bulu shebranti a oba hwe enmonyama yura ode shaw edede
mobile the dam ho adi ade akyerɛ no be ma na kwa aba o se da bi o se mudi dwuma ade boa me ema sebe dia meye me hyehyeye ni nyina wie pepepe o ma ni ti so o se so ye ne bade belai no be bia na no bo e bo ho ban kire je se ho nya no ti no de ne ba e to ho fa me ye fe ki akro e ho asem ye sebe ye kan ni bebre ni nim se wo bai yo se ka kire wo dem e be ka kire nye se na bo temene tu problem pon wa yo nye se ayo be mo hene e to de be fa kuma se abo mo o de be yesebe akesesem eye som na wo ba som o ye ba mo hen so an kire sebe se ye hia wo ba mo a o som ni ho de nana ene na bo ntaman eye bia wo ka ho bi wo di mo titiman se e brada de transia ni kwase na be transia na wo ndiri ha da ye som da bia kude aposide ni nyina awose wo mpo ana obusa seja bibia ni ho akwatena ama ofatu meyi ma zero Zero. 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 You la say, okubokutie. You la say kancha o say. Ne bane ho. Ne na sano. Ene ba bia wuginan. Na wo besi bibia chebe. Ka wo bia Israel ba ko so e wo chi. Zero. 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 You rest here no. O si Israel no ka wo bia wo chi ba ko ho. So na nanom kasa. Sabi, kunya kasa. Kada wujina wo hwawia ba ko ho. Zero. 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 You will say that would do a pattern Musaba na all my kwame do a pakusa pattern. Was that for my red, Kumana Obama? Zero. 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 Say the year no. Say my red dibre na ko de ma. Na so sabe na nanom kasa. Ko ye tutu kasa. Bibi o baby. O ma be suna da ya ka kire no. Say baby a o de wo ko no da bi o mu hiawo. So ba bo na na mo ho ban. Ani so original he. Zero. Ne obo ba mu hene. Sabe eblawo. Odu apata mu sabae. Tibira na ka bi di no. E na asesa. Bibi o baby. Zero. Zero. Say the year say no. O say adwuma na wa de sha wo say. Emu otu papa. Wada ye so abesesa. Watena ye abesesa. Wani so ebebie hweniye. Zero. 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 See the year say no. Si duma
Obama wadi Ediamani. Sabe. Sọ́nù sábà kúrò ní ìdíyà. Ó ti mẹ́ma họ. Òhun tí a ó nílò họ. Zero. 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 Say the year I say I can't turn. I say so be you are come say to see who no. Who be you are come. Now a year when you bread. Na dwuma ɔde hyɛ wo nsa ne sɛ wohwɛ so diri a wɔabɛhu sesaeɛ ɛwɔ abrabɔ Zero. Agenti ɛna me ma bebree ɛna nanom bebree wo ɛna me nsamanfo me mpanimfo makonya yi wo ma sɛdeɛ yɛwura sɛ no ɔsɛ ɛbaa ne sɛe yɛnhwɛ brabɔ nkyɛn baeɛ ɛma ɛwɔ akonnwa yi ho nananom a ɛwɔ akonnwa yi ho na ɔtotoo n'ani wo na bɛsiri wo so hwɛ ne yie na woama ne nsa a mɛsi fam Zero. Zero. ɛsome daeɛ no Zero. yi wo ma me no Zero. wo nana bakudi odi kai Zero. Sɛdeɛ yɛwura sɛ no sɛ mpanyimfo a sɛbe atena abɔntam akonnwa so anyɔm baabi korɔ sɛbe ɔnya ho yikyerɛ sɛ wo ne ɛhia wo sɛ bra na bɛbɔ ɔmo ho ban no wo nana kwakudua a wodi kan ɔka ho nti hwɛ ne yie sɛbe ɛbra wo ɛma ne nsa ɛbɛsi fam Zero. ɛfiri sɛ yɛgu nsa a yɛbɔ ne din yɛbɔ n'abasa Zero. Zero. Yɛwura sɛ ɔsom a din ne di kan ɛdane ka kyerɛ ma so nti ɔmo nso sɛbe ɛbra wo deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo ka kyerɛ ne biaa ɔmo fa hinta no nti sɛ wogyina hɔ yi wogyina hɔ ɛwɔ sɛbe nananom din mu hwɛ wo ho yie Zero. Zero. ɛno nti ɛne sɛ mɛyɛ biribi de ahyɛ ɔno anim Zero. sɛ ɛno nti na wogyina ha yi nnɛ ade fɛfɛde a abusua mu hunu yi animonyam a abɔntamhene ɛhyɛ mu yi ɛwɔ ase Zero. aseɛ ne sɛ Zero. mmerɛ a roni kɔkɔɔ ɛbaa asantene mu ha no Zero. nɔɔma bebree danee Zero. ɛbaa sɛ ɛyɛ me nana kwakudi a ɔyɛ wo nso no Zero. roni kɔkɔɔ de no kɔɔ ma no so de no kɔɔ nkran Zero. sɛ nkaeɛ nsa ama no ma mpo bio Zero. na baasa no kuro mu nnipa bi ɛsɔree sɛ nka ɔmo bɛfa adenigya ampam akonnwa yi Zero. ɛfiri sɛ saa mmerɛ no na ɔnom ɛna akosi broni no ɛne ɔnom hwebɔ mu Zero. sɛdeɛ yɛwura sɛ no sɛ wo nana a ɛnnɛ ne din mu nti na wogyina ha ɔmakɔ ama ase biribi kyerɛ no a wobɛyɛ abɔntam baamu hene wo nana ne som berɛberɛ a na ɔte sɛbe abɔntam akonnwa so no sɛbe akwasi kɔkɔɔ ɛbɛfiri na awura nanso ne mu die ɛne abɔntaman a na ɔdɔ ɛti nɛ abɔntam akonnwa ɛda so wɔ hɔ a ɔno ɛte so nɛ hyɛ ne so Zero. na mmerɛ a broni ɛyɛ ne sɛ Zero. ne akonnwa no ama ne headman ne ne nkurɔfoɔ Zero. ɛna abɔntaman sɔreeɛ Zero. sɛ na yɛ nana kwakudi a Zero. ɔmfom yɛ Zero. ɔne yɛte ne kama Zero. yɛmpene ɛma obiara mommɛfa n'akonnwa no ma obiara Zero. Sebra akwasi kɔkɔɔ bɛfa wo nana kwakudua de ne kɔhyɛ nkran no kɔsie nkran no na nka ɔmo pɛ sɛ ɔmo dane akonnwa no sɛbe ɛde nnipa a ɔmo pɛ no ɛna ɛbɛdi abɔntam akonnwa nanso ɛnam wo nana akokoduro wo nana mu duro eti deɛ na aborɔfo de pɛ no ɛntumi ansi Zero. sɛ na ɔne ne manfoɔ akyi ne bɔne a Zero. ɔnsɔre anyina n'akyi
Zero. Sabre sena oni abonteman. Na busua odem. Sena ono mo tene bone a. Koman na ansore anyina nachi. Ankonkoden. Amane. Sabe yetini bi kayantene sa. Zero. Kosi broni hu say. Zero. Ontimi fanu shenkan hom for emre nyina no nti. Zero. When say ne mema wasa akwa bonte. Zero. Me hyehyɛ emrama. Zero. Na o hyehyɛ ban no say. Zero. Zero. Na bonte ma ko hye edem ko. Wonya ohini bio. Zero. Nko boja emmohwe ma obia hu se wa bakra. Zero. No se mati. Zero. Zero. Said the year as no say. Unana. Anaka kudia. Whatever you can. Before any negotiation. Sidabi, Yabasa Dwakuchi. Nearly Ukwe. Okwa, Okwa them. When you're on it, to Hooprum. Don't catch them. Zero. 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 Say the year is no. Unana Kudia Nakuduro. Black Skoko. Keteke. Adeneba. Dura do a duaben. See form. Sanya Honoba. Nya one fine free here. So Sabia Blana duabin for the phantom from Ginem. Dia San Ginem. Did don't him. Don't be able to man. See a shine is up on Pasha Dam. See a catcher say mobile gown. And be here cap okay, see. I want a man. Naku do it. Zero. District Commissioner or Hano. Zero. Report command. The one can say. You could know by and the way you knew. Zero. What's in the way you met man, they be managing an Zero. So I'm going to Sasana Yakatro you. Bra will do have a bogan. Commissioner now what that seven. My time, I know. Or to carry concline. Catch the penny. Says Sayam, Shamano. A quiet much. Well, you cry or buso. That's so now, Nanama could do it. Moaben or the man. Was it the Wapa here? Munyano. Then you only name me. Now, my dear, I'm a tank and to my a song, and what could do a song, and Musabi and a moon, a song, Sabi, Manson, and a Maunana. As I be down to mine. Acuna. Zero. Say, when I'm not good, you're buying and Zero. Zero. What are some of you that say, can't tell? And yet, I some can see if do some can see on the mount. Juma obedi, Namaku could do. Ma will miss say, and ya say, Ma will ane, and ya will ane. There's a sabbath. Shall want to ye, a ye, Nina, Manini, Unana, Echi. Or so when I want Faku could do, and in the papa payo. And no band of Kosha de ma. Yachimako afe. Yachimako fienum. Yagami Yamama be a minimum queen. Wama Sama nimu. So Oban of a shed de ma. Can Yasa Wugani nimu. Every day I want to buy him. It is also. Zero. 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 See the USA or so one nana akukuduro. Unana mudiana odie. And in ananoma a war a chile and our trains at the also. So when I hear when I appeal now what I'm in a young anyway. Nanso and Penny and a you. 28 Mama Sabi and Penny say I'm a friend. Zero. Said they see here on Monty. Zero. And
see ye, man, see ye. Man, who, and then, who knows, I said, Tina, who do apart from Saba, some are red. And so, ne, who did have a traffic. I see Vidachi, I said, a bamboo from Quan, and I'm Muhiam. A bamboo from Quan, 7 hours a minute with Hiam. A baby, I am who Nutina did not. I obey a band. She meant fat, but took to more massive. And my seven, and I know any more was. So, my haunting. My own animal won't say no man name and millennium. If you say that, who come a baby, who come a Belma, a won't cruise. So, your baby, a free baby, a father bow for cow, the father bow. Zero. You are so on car says, my whole empty. The one year, Ubotum now have a tour. Udano, or no, I never shall say you be. Nadia Brassier, any Ahoka, any temper, and Diamond. Zero. Say the year less than no. Was it and now, Sabi, or good way? That's a good dinner and I'm near. And you know the horse also. One Nazi. That's your song. You are so than a horse show on Sunday. And when you dear, we will get the camphor. Shall I show ye? And who said Debbie, Sammy Qua, me bay, me name, oh my home. Zero. You are saying, Belmont, any dear, or wrote to our home, not the old, or to us as in Tom. Zero. You are saying, Belmont, dear, dear be a bemaho, a bay and piano. Big Gunasum, wait down. Say the year as a sister, would you know, or would you deal with Musso to my to a man of pine, so I see me at your. That's it, blue. That's it, blue. I'm just Mammy pay guy, I'm not over. Mammy pay guy, I'm a silly bitch. Over. Deep Pukua, Unanano, Nase, a for editorial, not a wasi. Deep Pukuya, Idia, move two, a was at the man. Sabreno, no said in an account. Amano, Obra, Ababishia, and then you will mark my massive beach and the bed. Would you go to acquire Nanako? And I talk to a dinas. And a ma and fat and Guasha and a can, you know. But what do you book in the home buying? Over in the home buying? No, you, my dear, I would dear, who did ye? My young service for a man no. Sabi, ya pebe mo ya wo sombre e wo ben ya pebe mo hina ya suwadun kran okwa Africos o Cote d'Ivoire a wankra ebe tu nananum prum manananum sabi adaya su a oboso ye no wo pesu yi ama ye mo o so bi diabro be boa ama bon tamene sabi the cancer or the tracing and they a tuto I want to answer no but woman mun yedu e ba tu yani na woto na nanu ni ma odo na nanu to chao sa fa ba som sa want them ben we Biao but that's big I have Me kwa kupuku
Mr. Nana appointed Tikwa Esre inside Channel. Sir, by Muhina Waboni, the man my whole thing, my who drew ever summon. So, friend, we are, and I do. Anopa, the shy yare, Semidame Timana, Mituna Netikwa. Penye Kokupuku, and in a bushia, dear Bushia Penny, I lay, or Petamo, I am the Ben. Almost say, almost three. Now, my you are blue. I'm sure blue. So, dear, wow, almost that. Almost had a fair, a Bushiana, I am almost there. Sapana, you are late, you are your you are Sapana. Mobile, so now come to me and son. I feel I'm not sure sound war and also come to me. You are born, my dear. You are sure blue. I feel down power to your dear. You are sure blue. Obasa no baya. Ukani inception up. Pay to me and son. Blunisa, pay to me. Ukani inception, you are put to you. Or sell the you are here. I feel you are poor, my dear. You are Dama, who go, my dear. And I'm going, my dear. I tell me, my dear. I am going for money. I am here for money. Video man. Rama, video my go money. I catch it for.
Adehye bo ma de. Adehye ma ne me bo ma de. Aboajo we. Akachi fo bo ma de. Ana wa akachi fo bo ma de. Oma kachi. Ana ma. Yo ba so di be yi wa no. Ene na egbu. Nana no mama ye prene. Mama ye prene na kwa kuku be mo he. Mama ye prene. Nana ba chaura. Nana this can go. Abuja banyi super dase. Abusuanya amadase muni akire ma ne mema uyu mpaboa no ayu abati